Deuteronomy ti dunan. Awurade mo Nyankopɔn mma ne mo. Mommotabota mo ho, na munnyiyi mo ani ntam mma owufoɔ biara, na ɔman kronkron ne wo ma Awurade wo Nyankopɔn. Na wo na Awurade ayi wo sɛ yɛ no ahodeɛ man asase so aman nyinaa mu. Nni akyiwadeɛ biara. Yeinom ne mmoa a munnie: nantwie, odwanten ne abirekyie, ɔforoteɛ ne adowa ne ɔwansan ne eyuo ne ɔtwe ne ɛkoɔ ne abedeɛ, na tɔteboa biara a ɔwɔ tɔte a emu apaeɛ na ne tɔte mu apae nta mmienu na opu wesa mmoa mu no, ɔno na munnie. Nanso yeinom deɛ, munni: Wɔn a wɔpu wesa ne wɔn a wɔn tɔte mu apae koraa no mu, yoma ne adanko ne atwaboa, ɛfiri sɛ wɔpu wisa deɛ, nanso wɔn tɔte mu mpae, wɔn ho nte mma mo, ne prako nso, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae deɛ, nanso wɔmpu nwesa, ne ho nte mma mo. Munni wɔn nam na monnka wɔn afunu. Yei ne deɛ munnie, deɛ ɛwɔ nsuom nyinaa mu, deɛ ɛwɔ tɛtɛ ne abɔn nyinaa munni. Na biribiara a enni tɛtɛ ne abɔn no, munni, ɛho nte mma mo. Anomaa biara a ne ho teɛ no, munni. Na yeinom ne wɔn a munnie: ɔkɔdeɛ ne ɔkorɔbea ne asuo so kɔdeɛ ne ɔkompɛtɛ ne asansa ne ɔkom ne n'ahodoɔ, ne anene ahodoɔ nyinaa, ne sohori ne anadwo akorɔma ne ɛpo so asomfena katakyi ne akorɔma ne n'ahodoɔ, patu biara ne patukɛseɛ ne bakanoma, ne nantwinoma ne ɔpɛtɛ ne ɛpo so anene, ne sukɔnkɔn ne sukɔnkɔn ahodoɔ ne asɔkwaa ne apan. Na ntuboa a wɔwea nyinaa ho nte mma mo, munni. Ntuboa a wɔn ho teɛ nyinaa, munni. Munni aboa funu. Fa ma ɔhɔho a ɔwɔ wo kurow apon mu ma no nni, anaasɛ tɔn ma ɔnanani, efisɛ sɛ woyɛ ɔman kronkron ma Awurade wo Nyankopɔn. Noa adwammaa ne n'anufuo mu, w'ade a wuduae nnɔbae a w'afuw ma daa afenhyia no. Yi so ntotosoɔ du du, na Awurade wo Nyankopɔn anim, faako a obeyi sɛ ne din ntena no na di w'aburow ne wo nsa ne wo ngo so ntotosoɔ du du ne w'anantwie ne wo nnwan mmakan, na woasua Awurade wo Nyankopɔn suro nna nyinaa. Na sɛ ɔkwan no ware a wuntumi nsoa, ɛfiri sɛ faako a Awurade wo Nyankopɔn ayi sɛ ɔde ne din bɛto hɔ no ne wo ntam ware, na Awurade wo Nyankopɔn hyira wo a, ɛnneɛ dane no sika na kyekyere sika no kura na sim kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn ayiɛ no, na fa sika no tɔ adeɛ biara a wo kra kɔn dɔ, nantwie ne odwan ne bobesa ne nsa biara a ɛyɛ den ne adeɛ biara a wo kra pɛ, na di no hɔ, Awurade wo Nyankopɔn anim, na ma wo ne wo fie ani nnye. Na Lewini a ɔwɔ wo kurow apon mu no, nya no, ɛfiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ. Mfeɛ mmiɛnsa awieeɛ no, yi w'afe no mu nnɔbae so ntotosoɔ du du gugu wo kurow apono mu. Na Lewini, ɛfiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ, ne ɔhɔhoɔ ne awisiaa ne okunafoɔ a wɔwɔ wo kuro apono mu mmra mmɛdi mmee, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo, wo nsa ano adwuma a woyɔ nyinaa mu.